so no aboy ho bae na enen so ya ba wona nso ye betie wonu mu asem radi jaya disua ene ye nkyerɛkyerɛ nyina ɛhyɛ wo nsa wa san ne besiesie ɛda wanse ɛwɔ yewura Yesu din mu amen matone yen trans ɛda Nyankopɔn asese radi aye adom na ene ye nyina ye hia mu sɛ ye betie Nyankopɔn asem the Bradias said, Yania, you also, Anna Tafo, Anna Macrum, Anna Tanoso, Anna Nayana Asiamu. And the young person said, Rade, a boy, no one so. Now, a feeling, but also a cry. Now, never be what Yana being here said, you hear more to me, now it's me a boy, or Yamasumu, Yamasum, dear. Yede nimdiye na som Nyankopɔn sɛ de bɛya obi amfa na adwene ensom awurade de mu ye ne nimdiye Nyankopɔn de bɛma yɛ no na yɛ gyina so de asom Onyankopɔn na ne ka ɛbɛsɛ yɛ kasa kakra ɛfa ensa ebe kasa fa ensa ho asɛm sɛ ɛyɛ sɛ okristoni ɛnom nsa. Is it good for a Christian to drink wine? Ɛna ɛbɛsɛ yɛ kasa fa ho ɛyɛ sɛ okristoni ɛnom nsa ɛno nti akɔyɛ nkyerɛkyerɛ doctrine ebinom de kae abusa yɛn ho asɛm bebree sɛ akristofoɔ yɛbɛtumi anom nsa anaa yɛn ntumi nnom nsa sɛ nsa biara no yɛne ho kwae sɛ yɛnom bie anaa yɛbɛtumi anom de mmom ebia bo na yɛni sɛ ebia yɛborɔ ɛna yɛpɛ sɛ yɛhwehwɛ mu ani ho deɛ Awurade ɛka ɛfa ho ano yie ne deɛ ɛyɛ ane anaa daabi no ɛbɛyi ansa ne bɛba na yɛkɔ no a yɛbɛtwa biribiara etia nsa ɛho asɛm a yɛka no deɛ ana menim sɛ nsa hodoɔ mmienu na ɔwɔ sɛ dɛ mu nim no yɛwɔ nsa a ɛborɔ alcoholic ɛne yɛwɔ minerals deɛ ɛmmoro nsa a yɛka ho asɛm no yɛwɔ mu mmienu ebi ɛbɔ na ebi nso ɛmmɔ na deɛ ɛborɔ no deɛ man sɛ yɛfɛ ne bosa anaasɛ alcoholic ɛne yɛpɛ sɛ yɛwie mu na deɛ ɛmmoro nso a wɔn mu a ebi a ɛmmoro nso ɛno nso wɔ hɔ na yɛbɛyɛ hwɛ mu ne yɛhunu na nsa nso deɛ ɛyɛ bebree ɛka sɛ yɛntumi mbɔbɔ nsa ahodoɔ din deɛ ɛmmoro no anaa deɛ ɛborɔ no yɛntumi mbɔbɔ no ɛdɔɔso bebree na emu bebree no ara deɛ yɛnim na deɛ yɛnim no sɛ yana egyinagyina na ma bebree nso ɛna ma nipa bebree no ata ɛnom nsa ɛnyɛ nsa a yɛka ho asɛm sɛ ɛyɛ sɛ okristoni ɛnom anaasɛ ɛnyɛ sɛ okristoni ɛnom nsa no minerals deɛ wɔwɔ ho kwae sɛ wɔnom minerals nsa a ɛmmoro deɛ wɔwɔ ho kwae sɛ wɔnom na yana ebinom ɛnom nsa sɛ for appetite sɛ dɛ momo nim no sɛ dɛ bɛyɛ a nipa no obetumi adidie tia na ebinom ka sɛ bi a ɔmo wɔ times bi sɛ yɛ buru ne adidi ɛne akwa sɛ nipa no ɔtwa bi na ɔde adidi ɛno yɛbɛkɔma hu sɛ asɛm no nkɔsia no mohu sɛ ɛnyɛ sɛ okristoni ɛtena sɛ ka sɛ wɔnom nsa na wɔnya appetite na aduane a wɔkɔtena ho no wɔtumi adi ɛnyɛ ɛna ebinom nso botaeɛ ne nom nsa nso akɔgyina sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo werɛ bɛfiri ebi a ɔmo haw bi a ɛdeda wɔn so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo werɛ bɛfiri ɔhaw ɛne amanneɛ ne nsɔre bi ɛne atɛɛtɛɛ sɛm bi a ɔmo nam mu bebree nu wɔn adwene sɛ wɔnom nsa a ɛbɛyi n'adwene afiri saa ɔhaw no so ɛno nso ɛnyɛ obi wɔnyɛ appetite sɛ ɔnom adidi ne mu problems bi a wɔn hunu anaa problems bi a wɔnam mu no ɛna wɔnom nsa na abo no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a n'adwene bɛtumi afiri ne haw ana amanneɛ a ebi ɛda no so na wɔre mu nsɛm ɛnneɛma bi a ohunu wɔ ne ho ɛnso yɛ bi atoto no wɔ n'abrabɔ mu emotional problems adwene mu haw ɛne nneɛma bi a ebinom nam mu no ɔmo nom nsa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nka ebi a nsa no bɛboa wɔn na nka ɔmo werɛ firi ɔhaw bi a ɔmo ɛnam mu ɛno nso ɛnyɛ nsɛnsɛm bi a ebi a atoto ebinom ɛwɔ ebi a wɔn abrabɔ mu ne nneɛma bi a ɛkɔ so a wɔn ntumi ɛnsɔɔbo na wɔn bi sɛ nsa no bɛtumi aboa wɔn a wɔn bɛtumi asɔɔbo saa problems no ɛno nso ɛnyɛ ɛna ebinom nso wɔn nso a wɔn nom ɛde katakata wɔn mu ani sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi ayɛ nneɛma bi anaa atumi adi dwuma bi na akasa bi anaa nea bi obi wɔn nom nsa a ɔkɔnum akata n'ani na ɔkɔdi dwuma bi ɔkɔkasa tia wɔ bi
ana wakoye obi ana akoye bibi to bi se wonom no woboa na akata nani na fe ebia yi na prefer ka ebia sanani da hode a nka bibi wa nko ntimi nye ti bi nom nsa de kata ya ni se de ebe ya bibi ya ombe se omo aye no o metimi aye no nso enye na bi won nso a ebi nom nso nom na kono last je se omo kono do a na nsa no bi a oto no wonom eno nso enye se ne zakwa se bi nom no kwa omo nom nsa no a ekwa ebi ya obi won nso a ebi ya ehu ene evanse bi a afekubosam ntira kan sanka sana nya dia ne kondo se ono atwa o last bi onum se obenom ensa ana bi ne kondo demum ebi a ehu nkrofo society na nkrofo bi ono omo enam no ana se ayie bi ase okoye na ponto ase bi okoye ebi a farie bi a ewoni mu a wontumi fansi ano ana ebinom tumi esogina so edisisi ede enonom ensa tituru afekubosam na ade ba ko ayi won se se na ngopo asem no ama yehu no se sa akwa we nyina nipa efa so no nsa no anya de bi ebeboa emmoa na enana ebi quotations ne be do so nti ebi na mu bi wa man kaya obi akofi a obetumi akenkai ye ka nsa ho asem nti obi ama na dwene mmara so se de be ya obetumi ate ase na omo a atue ensa wie ene wo mo wo de akono ene enom for appetite no ne problems nyina no yatimi enwe kwan ye befa so ebeje sa ankrofo onum nyina nkwa ama motini ye jai ensanom no motini abo obrapa de enim no se o kristo ni die eni se wonum ensa ebro ade ba ko ani kan tie kristo ni die eni wo kwan se wonum ensa ebro kura uni ho kwan sa demum die emmoro die wo ho kwan se wonum ensa bia emmoro bia ne de wo ho kwan se wonom se ene memra se ntimo boni nkyerɛ se evanse bia ntunkum emmoa se emmora mindime nka nkyerɛ se gya ntunkum nom ensa bia wonom a emmo bia ne de wo ho kwan se wonom na ade ba ko mo ne se bible se akɔrensafo pa ne de omo ntimi enkonya ngepɔn ahenie mu omo a atue nsa we akɔrensafo omo rensa no omo ebro no ne sa na mane nyina na de nyangopon ahenie mu no omo ntimi enko quotation ne do so de fa sa akoyensafo ho nsam no de se nkan episode eti enum anihyemu edunwatwe a Paul se momo boro nsa ensamboro enye na ede niema pii no a eba wo se ede basa ye ba monhyama awo awurade mu eleti afo ma etinum anihyemu do nkonokosi aduonu ba akọ kyerɛ se nsanom fo na se akoyensafo ntimi nkonya ngepɔ ahenie mu kyerɛ se ni na yɛ honam mu nnwuma obi nye kristoni na oyɛ wiaseni a ɛna ɔnom nsa ɛboro no nso kan wa asɛm sɛ nyɛ Luke 21:34 yɛn awurade nso ɛkan wɔn asɛm sɛ yɛhwɛ yie ɛwɔ nsa ɛboro ho anyɛ saa onyankopɔn ahenie no a ɔde ɛɛba no ebɛfiri mu Bible no aka ho asɛm bebree pa akyerɛ ɛno nso yɛ nkan nyankopɔn asɛm no ɛwɔ 1 Corinthians 6:10 so a ɛno nso ɛkyerɛ sɛ obi a ɔnom nsa anaasɛ akɔrensafoɔ ɛntumi ana nsabofoɔ ɛnyɛ nyankopɔn n'ahenie no Bible no ɛka ne pepee ɛma yɛte aseɛ saa ɛwɔ hɔ na deɛ tie ne sɛ woanom a wommɔ sɛ wotwa ne tiadeɛ a ɛnyɛ deɛ bi a woanom nsa ɛbɛyɛ na ababoɔ yɛ sɛ akɔrensafoɔ nko nyankopɔn nkyɛn deɛ a ne yɛ sɛ woanom nsa no a ɛnyɛ deɛ bi a wobɛborɔ na yana deɛ ɛborɔ de ba no nso ɛdɔɔso pee ɛborɔ deɛ nsa borɔ deɛ ɛde ba no ɛde nneɛma bebree no waa na ɛba so nipa nom nsa na sɛ ebi a ɔbora de munim bebree sɛ nipa no ɛma n'ani so koraa ɛyɛ hye nsa borɔ ɛde basabasa yɛ ba ɛde ntɔkɔkɔ ɛba sɛ ɔbɛka asɛm bi koraa no wɔ hɔ a nkasa ebi a wɔnwene ho na ɛma nipa fam nsa borɔ ma nipa ɛfam bebree na afei nso no ɛsɛe nipa nsa ɛsɛe nipa nkasa nipadua no nkasa nsa sɛe no na ɛma nipa torope bi a wotue nsa wiɛ no ne ade abɛn ɛma ni saa nipa no wohu a no bi a na watorope na afei ɛma nipa emu nipa emu obi a kɔwensani bi ɛni wɔ nipa taa bu no
na ni nyina nso akogina se wangasa no pankra wa bɛn no kasa gu so kora no a wangasa kora na num sa nanum kora yɛ de bɛ ɛbɔn kyɛ sɛ ɛnya de pa na ni nyina nso kora no ɛde pa nipa ni monyam de wo no sɛ ɛnsa de pa onipa wani monyam wa boronsa nipa na wayɛ titaa na kasa bi ɛne ɛniye bi na onipa no yi na di onipa nyina ni mu ani monyam bi onipa no obi a no na apepa na afo nso ɛde yadeɛ pii no aba ɛnsa nkasa no doctors aka ho nsa bebree pa sa ɛnsa nyɛ medical doctors ayɛ nhwehwɛmu bebree ehunu sɛ ɛnsa nkasa koraa no ɛnyɛ mma nipadua no to wɔn koraa ɛbɔ ho dawuro sɛ nipa nya ɛnsa nom ti ɛnsa nkasa no ɛde yadeɛ ba obi nom nsa last minute no etumi sɛ ɛnneɛma bi wɔ nipa no mu ɛne nti ɛno nso ɛnyɛ ɛna afei nso ɛyɛ sikasɛyɛ mu nom sɛ yɛde sika na ɛtɔ nsa nom nti sikasɛyɛ adwenesɛyɛ sɛ wobɛyɛ biribi a wonhunu na afei nso ɛbɛtumi yɛaka wo hɔ na ɛka wɔ nso mu firi ankasa no ɛnya fam sɛ onipa ɛde ne ho ma nsa weɛ na wɔtue nsa weɛ a bɛhu ara aka ne hɔ na wopɛ sɛ wogyae nso a ɛnyɛ biribi a ɛda fam na ade baako yi wo no sɛ mmerɛ bi na wakora nom nsa wɔbooyɛ ɛma wɔyɛ naked kyɛ sɛ ɛnsa nya de pa do ɛnyɛ adeɛ a na wɔde yɛsena ne so sɛ ɛbi a ɔno nom na daa adeɛ bada koro pa koraa na ɔtɔ mu no ɛma ne yɛ naked na ɔbɔ ne ho adagya ɛnsa ankasa no ɛnya de pa na ɛsɛ nka Genesis 9:21 hɔ a ɛhɔ kyerɛ dɛ mekan aberanteɛ bi nso a ɛfɛ ne neba ɔno nso ɛnom nsa na wɔbɔ ɛdidi nkwasiasɛm paa nneɛma wɔyɛɛ paa saa neba yi na ɔyɛ kɔrensani paa nkwasiya ɔtumi nom nsa na ɔkeka nkwasiasɛm na ɔyɛ nneɛma bi a ɛnyɛ ne yere nso yɛ nyamesomni paa wɔso nyame paa Abigail mfan Abigail nipa bi a yɛka mmaa bi a wɔn wadwene paa na wɔn wadwene pa na wɔn ne susu yɛ pa timi ma mmarima na nkwasɛm ne Abigail yɛ ɔbaa yɛ wara no paa nka Bible no a Bible no kyerɛ sɛ n'abrabɔ ho yɛ akɔnɔ paa yie na baabi ɔfaa no wamfa yie ɔkɔware kɔwe nsani saa papa yi nom nsa didi nkwasiasɛm da bia no waboa yi titaa ɔbɔ saa da bia na ɔsika nti ɔno ɛto pono na nsa ni wanom saa na wɔda hɔ saa ɛno saa na ɛmfa nkɔso ɔma ɔkenka fɛ Samuel 25:36 a mɔkɔ a mehu saa na abɛɛ ho asɛm sɛ na ɔbɔ nsa ɛyɛ nneɛma bi a ɛnyɛ nti deɛ meka ne sɛ ade baako yi ne ka nte aseɛ ne sɛ ɛnsa wɔnim deɛ ɛyɛ ɛboro ho asɛm na makeka kan ne di kai na nenom wankasa koraa no ɛnyɛ deɛ bi a ɛyɛ sɛ nipa ɛnom Bible se ɔkenka odiyifoɔ Isaiah 5:11-12 hɔ a yɛbɛkenkan kakra wɔ se wɔn mu nie ana yɛnkenkan koraa mekɔ fie a mɛtumi akenkan wɔn mu ɔsɔre anapatutuutu edi nsakyire saa na Bible no ka na wɔn siri pɛ ɛma nsa ɛbo wɔn mo Bible se due obi a wɔsɔre anɔpahema paa na wɔdi nsakyi biara no wɔnue ɛde musuo bɛbrɛ na ade nti na Bible saa agɔfoɔ no nue wɔnkasɛ wɔn koraa ɛkɔboro wanka ɛboro ho asɛm wɔsɛ wɔsɔre anɔpahema na wodi nsakyi a due na deɛ wɔn no sɛ due ne deɛ gu ahodoɔ bebree yɛ sɛ 1 sɛ onipa ɛsɔre anɔpahema na ɔkɔpɛ apɛtɛsianom ɔkɔpɛ nsanfuo anom ana ɔkɔpɛ dɔka anom a saa nipa no wɔnnue ebi sɛ ti sɛ n'adwene nyinaa ɛwɔ nsa no so wasɔre anɔpahema na wasɔre yɛ no a wɔda kata soɔ no a adwene biara ne tirim nsanfuo bi a nkɔfoɔ bi akɔtwade aba no ɔkɔpɛ bi atwa no ayɛ dɛbɛ no anom ɛti sɛ ɛde wɔ ha bebree no a na ebi ɛbɛbrɛ saa nipa no na ɛsɛn wɔ nipa brabɔ ɛno nti na wɔsɛ obi a otue nsa wie na wɔsɔre anɔpa tutu di nsakyia no due ebi sɛ ɛbɛsɛn wɔ abrabɔ na wadwene nyinaa bɛyɛ nsa dwene nipa na dwene nyinaa na ɛyɛ nsa dwene nti Bible kyerɛ sɛ obi a ɔbɛtena aseɛ na wawie nsa na ɔma nsa abo no saa nipa no ɔnue paa ɛyɛ ɛnyɛ ɛntene wɔ Awurade anim na afei nso nsa kraa no nka Isaiah 5:22 nso a wɔn de nsa taa frɛfra nsa wɔsi wɔn koraa nso wɔn nue sɛ ebi a alcoholic no sɛ obi wa no watɔ bi a na ɔde afra Guinness na wɔnom saa Bible sɛ wɔn de nsa ɛfra nsa koraa na wɔn nom no wɔn emie nsa fra mu mmarima kɔfoɔ bi a wɔn tu wɔn ho si wɔ wɔn bi sɛ wɔn yɛ saa ɛna ebɛtumi ɛbɛbɛm paa yie na wɔanom na fɛ n'ani so ayɛ nhyehyɛehyɛ na ne yɛrɛ fi ne haw bi a ebi ɛda no soɔ
ana mo be so watu obi a watumanya ho ahoɔden na watu Bible say saa enkrofo no wo mo nu ensa no mu emerima omo de ensa efra ensa omo de ensa fra mu merima wo Bible say wo mo nu Isaiah 20 Isaiah 5:22 saa na Bible no eka ho wansam wo nu ensa no mu emerima ne ensa fra mu ahoɔdenfo saa na Bible no eka ye na enu achi nso no so wo say ye topono kura na we de ase ana party ase wo mo de ensa ba ho no ya de ade me no no nyina no Bible say wo mo nyina nso wo mo enue de me kan ye no akofie la kan Isaiah no me kan ye no a ho nso eka ho wansam na ape de nti ensa nso bi enye ne se Bible say ensa se ni panti ase ensa se kan ye odifo Ozia ngoma no 89 enchemu a ye eduba akon nso a kire se ensa we ese onipa we wonti ase ndi ade e be se wo wonti ase no ade nti na wokonom ensa na akose wonti ase a wo se adwamammo ene ensa mo no senti ase adwamammo ene ensa mo no ese onipa nti ase ndi ade bia ebema enti ase abowo na ema wunya dwene enye biebe no ensa wudi akire sana Bible no eka ti ensa se onipa nti ase na Bible sa akoso a me won se obi ensa kiri bia nso enim nyansa sa nipa ni adwene Bible se obi ensa kiri bia ensa odi akire bia na sa nipa na ngasa adwene nyansa bono ebi se one eyese ka saye adene de yade ye ba ebe pa wani muonyam ade nti na wudi akire nsa adwene no a abo nipa nti te Bible no kan say o mo di ensa kiri ni a ana ensa se nipa nti as wudi akire a wuni adwene a enka Proverbs 20:1 a eno so eka de American na mommy nka won e say Proverbs 20:1 ensa ye ofedifuo na ensa ne ye ntokwapeni obi a woto mo ntentan enim nyansa ode ensa agina wo se onipa bi odi faw ode ensa agina wo se ensa ye nipa na odi agina wo se oye fedifuo enye ensa nye no ena waka se osade ensa den so agina wo se ntokwapeni nsa obi oba no nsa bia ntokwa na madwena sei eni o se enti obi akire bia no ana ma ne dada wa etira se wuni di ebe adwene eni asa Bible no condemn ensa cause ensa ofedifo onye Bible say wa enipa bia odifo bia ontime nkonya ngopo nche eni sa Bible no de ensa gina wo se ensa ye fedifo de a na ensa ngasa wa condemn no kora eni kan tia sia na fe ensa ngasa no e de aho kire ba se gen kan Proverbs 23:20 nso a ensa no de aho kire be benu wa na eba eni nti nyansa wo hwa unya adwene kora se oba konom ensa 23:20 ose emfra osadua mfumu wona wo se wo honam mu na osadua ene owrini bedi hia na nkonto ede ntomago efra wonipa so the Bible eka no na se ase no wo se emfra osadua mfumu ene wo mommo obi ono no nsa pa no na bi ono no nsa no wo se ene no nyadebe ene no mmo na wo se ose emfra na wana wasore na wana wasa wa honam ni mu na osadua ene owini bedi hia ede aho kire ba sala Bible no ede be eka sa osadua no ede aho kire bebre no ene eba the Bible no e condemn sa ene no enti ase Bible no e ma ye se ensa eno mo ankasa no ede aho kire ba waso obi a otonko no opa na kora no emebia no ebeka entemako na wono ho enti owini obi oba ahohwie ene obi a wono mansa bia no Bible say ne ho na ebekire no ntema ya mfra sa osadua fuomu Bible no e condemn sa no nse bia anamo no okay amsa se yatoazo nso a ensa o yebetimi dia ma obi a won sai dia obetimi anomonsa obi a o sai sana Bible no eka and in the Proverbs 31:6-7 also fa ensade ma de o sai ni bobesa ema owrahuni manonom na ne yure mfini hia na wankae na manie ebio de aka na asai ne se obi a wasai na se obi a wasai de o ho kwa se onom nsa na wo a wansai de na wonom ebi ensa de ho mankrofo bi o mo asai na eni wo mankrofo bi a o mo ensai enti yentimi ensha no nso bebre na
atimi aboa wɔ sɛ yɛmfa ensa ɛma obi a ɔsɛyɛ na deɛ wɔnsɛyɛ sɛ da bɛyɛ nipa no nom a na ɔhaw bi ɛda no so bi na ne ho afi na woyɛ kristo ni dia na wodeɛ sɛ wɔnsɛyɛ ɛne yɛde nsa yɛ dɛ bɛ ama wo ebi sɛ wodeɛ wadwene mu da hɔ deɛ ma obi a ɔsɛyɛ sɛ da bɛyɛ a ne wie betumi afi ɔno a ne haw ɛno da nkyɛn so a wonka abayɛ bɔ no a titimire mu no na ɛnka ɛnsa sɛ ahemfo asɔfoɔ ɛne atitire biara deɛ ɔmo nom nsa nipa bi a ɔmo ɛyɛ atitire paa wɔ wiase anaasɛ atemmufoɔ nom judges ɛne wɔn a wɔde tumi paa no deɛ nka nsa Bible sɛ ɛnsa wɔn nom nsa sɛ yɛnka Nyankopɔn asɛm no a ɛwɔ deɛ yɛnka yɛ Proverbs ya mebisɛm 31 hɔ 4 and 5 ɔsɛ ɛnsa ahemfo Lemuel ɛnsa ahemfo sɛ ɔbɛnom ɛnsa anaa atitire sɛ obɛdi ɛnsaden akyire na wɔanom na wɔwerɛ mfiri mmerɛ a wahyɛ na wɔanane amanehunumfoɔ nyinaa ɛnsɛm w'ani hallelujah ɛm sɛ deɛ Bible no ɛka na ha sɛ obuo ɔsɛ ɛnsa nkasa no ɛnyɛ deɛ nka obi yɛ otitire paa na wɔnhene deɛ a ɛnsa ahemfo sɛ ɔhene ɛbɛnom ɛnsa ɔbɛtɔ ɛnsa abatɛsi ana ɛbosa biara no wɔyɛ dɛ bɛn ne wɔn mo anom wonom a wobɛbɔ mmerɛ a wo koraa wahyɛ no woankasa koraa bɛbu so ɛni ɔsɔfoɔ koraa sɛ wɔsɛ asɔfoɔ koraa nsa sɔfoɔ sɛ yɛnka Nyankopɔn asɛm no Leviticus 10:8 ɛnaa hɔ a no Nyankopɔn ahyɛ mmara ɛma Lewi ɛne asɔfoɔ no nyinaa sɛ ansa na ɔsɔfoɔ biara bɛkɔ hyiadan na kronkron bia akɔyɛ ne som adwuma no ɛnɛ sɛ wɔnom nsa biara ɛyɛ mmara a Nyankopɔn ɛde hyɛ ma a tetemire mu asɔfoɔ ɛni ɔsɔfoɔ no wɔ kwan sɛ ɔbɛnom nsa ɔsɔfoɔ no wɔ kwan sɛ ɔbɛnom nsa because nsa the moment a ɔbɛnom no ɛsɛ onipa nkasa wadwene ɛbɛbɔ ɛna wontumi ho limit sɛ menom me limit nie nti wei deɛ menom kɔdu saa mmerɛ deɛ mɛtumi agyae na mɛnom sɛ deɛ mɛhwɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɛmmome ɛni nti deɛ Bible no ɛka na ase ne sɛ asɔfoɔ ɛne atitire ɛne adwom mpanimfoɔ paa a nipa etie wɔn mo ana nipa hyɛ wɔn mo ase paa ne deɛ ɛnsɛ sɛ wɔn mo nom nsa ɔhene wɔ kurom a ɛnsɛ ɔhene ɛnom nsa sɛ ɔhene kɔtena nsɛmfo ase ne wɔne ɛhɔ mmeranteɛ no ne mmabaawa no matɔ nsa ne wɔn mo anonom daabi ɛnyɛ wɔsɛ ɛnsɛ wɔ ɔhene biara deɛ ɔnom nsa wɔbɛtumi anom nsa a ɛnsa ɛmmoɔ ɛna Bible no agye tom sɛ ɔhene bɛtumi anom na ade baako a ɛnsa nso condition akra wɔ ho abere a yɛbɛtumi de ɛnsa yɛbɛtumi de ɛnsa ayɛ adwuma ana ɛbere a yɛbɛtumi anom nsa ɛyɛ ɛbere bi na ɛno nso ɛnie yɛbɛtumi de nsa ayɛ aduro ɛni ka nte aseɛ sɛ ɛnsa yɛbɛtumi de ahyɛ aduro ɛde anom ama na yɛyie sɛ wopɛ sɛ ebi ana obi ama wɔ aduro bi na ɛnsa na ɛsɛ wɔde hyɛ a sɛ wode nsa hyɛ aduro no wɔnom a Nyankopɔn nsɛe ɛtumi de nsa yɛ aduro Bible no ɛde tom ne mo sɛ wode akɔnnɔ ɛna ɛkɔtɔ na wanom deɛ Bible no sɛ ntene ne mo sɛ wode ɛhyɛ aduro anaa wode yɛ aduro deɛ Bible no ɛde tom sɛ yɛnka 1 Timothy 5:22 nso a ɛhwɛ adeɛ kakraa bi ɛwɔ hɔ 1 Timothy 5:22 ɔse 5:22 ɔse 5:23 sorry 23 ɛnum nsuo nko bio na ɔyɛfo ne ɔmmerɛ yɛ a wɔtaa yɛ nti nom bebesa kakraa bi asɛ Paul ɛma Timothy kwan Paul yɛ Nyankopɔn diifoɔ Timothy ɔwɔ problems bi wɔ no a ne yɛfo stomach problems bi na ɔkyerɛ sɛ wanom nsuo ɔtaa nom nsuo bebree ɛyɛ na ɔkyerɛ sɛ wanom a ebi nsuo no amoa ne bebree paa ne mo bebesa ne obetumi anom kakra sɛ na bɛyɛ betuma siesie ne body no ne ɔsɛ ɔmmerɛ a wɔtaa yɛ nti ne wo yɛfo no nti wotaa nom de a wɔsɛ nom kakra ne mo nga sɛ ɔne ne bebree ɛno nso yɛ duro ɛnyɛ bɔne wɔ Nyankopɔn nom sɛ ɛde nsa ɛyɛ duro sɛ yɛnka Nyankopɔn asɛm no wɔ Lukas mpa 10:34 nso a Luke 10:34 nso a Luke 10:34 ɔse na ɔkɔɔ ne nkyɛn kɔkyekyere na kuro ɛde ɛnwo ɛne nsa ɛgugu mu na ɔde ne tena ɔno ara n'aboa so ɛde ne kɔɔ ahodoɔ mu kɔhwɛɛ no na ɔka the good Samaritan
Kwarteng obi ani pa bi apirapira no yesu na ekasa yi o se group sanameta na ko ne nchen no de ni apira no what the oil and ensa aye ne hu aduro abade an condemn good samaritan no say de we ye ne nye we ye papa what the ensa it made ensa aye aduro even doctors kra HF ne bre say enu bi wo kra ni pa no mo ye na ensa wom ni mo ene omo asamwa ni mo ye kan say I say okọ ne nchen the good samaritan na ko ne nchen no na ni pa na apira na woda ho ya bono pa ya akramfo bi akwa ha no to the oil any ensa eye ne hu aduro nti ensa se abade yesu eka sa na wo church no wan condemn good samaritan no papa wo ye no wo de ensa eje ne nkwa no ana wo de ensa ye ne hu aduro a eye ne wan condemn eni ensa ebetimi di anom ade ayaduro sa ayaduro di a eye dem eni sa ye nom e wo ne bone ekwa nso se okono ensa e wo ne bone ekwa nso di a me ma woduo ye se ensa ye no mo ne bone kwa nso de a duo ne da ho ma ye ne mo se wo de sha duro ana wo de ye duro de kwan da ho anya bone wo nyankopon ani ne mo ye ma ho nte ye ma e ho nte ani essence operation ye se fa yensa fu a wo no ma no mo ne mo wo kono na se ko bo de a ne wa wasem a ne mo wo de sha duro de a wa da ho de e se wo si nom no e bi atere wo hwe agosna wo no mo de a anya hwe anya se bi ensa enso ye ka tena masokora o anya saa kwa na ba mo no ka na eni si edi akire ne mo yebetime dia ye bibia se ebebo awu ni padua dia menka sa wonum na kono ne o de eya aduro ne die ekwan eda ho na ebia na tetemele mo kra na sa ina kra binim ta yansa wo mo ewo no ebia mo nkwala be wiase a ya na mo se amama bi wo akwala no mu ke bia de nsa akra ma no betimi aba eno sa no se eya eno sa enya bone wo nyankopon anim ne mum die wo mo ne sa ensa nipa dua de a ene enya hwe enya bone wo nyankopon anim ene ya duro Paul aka ho ansa no sa Timothy betimi anum kakra ne yafunu ene ya na watai week eno che se onum kakra ebetimi aboa no eno nso ho asam eno no na ade ba ko a wo mo no se wo no mo nsa kwade a eya bone ne no mo kwade enya kura na sa wo no na eya akono Bible no eka no wo Proverbs 23:31-35 Proverbs 23:31-35 or say again kakra or say 23:31-35 enhwe ensa se ebere ko no na anika kuruwa mu na ekoyo no akire yi na ekasa wo na ewo brother se erotia wani be hwe ananade na wakoma akondonyisem na wayansa de woda epompimpi ene de woda ehye atifi na waka se wode ade ebo me anteme wopeme mante nyane ya pa mekoso mape ekira kwan ara Bible na se enye wo se enwansa ya se ha na waka akondo se bia wo hwe gini se ehwiagu etuom na etwa yor bisa no na obi wa na kwan ekwa kodo wo se enwansa se ebere ko wo se ekira samonye se ye koto ensa na magasa don so bebre na okọ Europe mamu ni ade dia na ebu wo se France no ene ensa de ye mema se de kwa de usha kakra bi ne enim kakra edon so wa se die na ena me se ye nwura amoni ntim ye nim bebre di na se woni bebre di nso na se udi betu fo nso a anya hwe na wo se enhwe ensa enhwe o se ebia se ezutie na se o yi wadu na firo so se ebia ohwe gukuru amu a na obi sa no na ebia wo kono mo se atire no eba de se de wo be pira ga se na ya bo me na mantie ya be so mo wo so sika na agboto ye be yi se wo ba ko da ba bi ba sa ade achi ya wo so ba sa ko petira ko ya sa no mbio ebi ensa nya de pa wo se enhwe ensa se ebere ko no ene ebia ho ne dia ni ade anya sa ade pa no enye enti ene sa ase no minnom kwakora no wabra o enhwe o minka se wo ni ehwe ne mo wo enhwe bone se wo hwe na wanya ho akono se ye nsa dia wo de nyanga kra bia nka me bogu me mopa ma ni ye da bi eni se nya sa adwen no kora na wo tira se de ni babra wo na nya enti yani kan entias yesa ana apo so ade ba ko a yani kan entias ye ne se ensan kasa no eni se wo tonsa wo ye Kristo ni a
Bishop for any say a tonsa. Me kakose wo ye ensawura na fra se ban se bia na me no tonsa no ana papa no tonsa ensawura eni se wo ton wo ye ona se wo bie ba na wa tonsa bosa wo ba se wo tonsa minerals ne ke ka ho ne ade ba oni wo kwa se wo ton ensa ni na he kom ana pe so anya oni wo kwa se wo ton ensa ma obi nom wo ton ensa ade ama obi anom ana wo de ensa yi obi adoye ebi a okoto ensa bi edi akwache obi ama nanom yenye onka nyango pa asem no Habakuku etimi enu a nchemudu num edunum wono kasa asem no se eni kwa ase ade ensa ma obi nom eni kwa ase wo de ensa ema obi enom Habakuku eti a eye Habakuku wono menka 2:15 ni ewe de odifo no so ekapa ho o se due wo a wo ma oyonko enom na wohwe na wohwe wani bere egumu na nso oma no ebro na wohwe na dajamu bible say enye say eni say oma oyonkonom due wo a oma oyonkonom enti wo no kwa say woton a obi wo na ma obi aye debe anom ena wo nso okota ma obi nso a wo ma nanom ana wo de okoye na doye a wo ma nanom ti kwan bia de eni say e fa so de nsam obi say wonom say yensa afuo e petensio ginisio dos bebre pa na woni okwan se oye debe otoma obi enom na ebinum ama nkrofo no monsa na wo mo abo na wo mo no mo abobra bone oka wo asem se no ene wo so wo mo nue kura wo mo yesa se obi ma mo obi wa adwen bone na wo to nsa mo wanom na wa butita na wo sika da abotom no wayi ana se bia obra bia na wo no wabo ana mpo obi kura nim aduo kura agu nsam na mani pa no wawu na wa no nsa nko betuma ye wonsa eni wo kyerese enye se wodi wo toma obi wo a wodi mana ada sa wo toma no wodi cha no ana wo to wo nyina aya baako nipa no mo a ede basabasa ye beba ndia Christopher ye hwe sa eyiye pa nyina ena na bi won so a ayesentidua bibi won so a ne ye ayesentidua eto nipa sentidua na ema nipa won kenten no ebi ne sai one eni se wo Kristoni a wo twabe wo Kristoni a Christopher ye ntwabe ayesentidua se ubeka abe se wadani betwani enya adwuma bone enti yenhya na nso se wonu kwa se ubeka abe ana wonu kwa se otu abe obi wanya se onye obi wo ha onye betwani edie but abe otu abe ya bone pa na wono to mani na no eye sentidua ema won kan tin Paul kan Roma mfo enwoma eti aye edunan eni chemu a eye edunu ba ko yen hwade aka mempa ento aso metimi dia kyerɛkyerɛ ensɛm a edidi suo yi mu etidu na nchemu a edunu ba ko o se eye sɛ wunyinam ana wonom nsa ana bibia beto wuni asentidua eye sɛ enam koraa na du bebi na sa ase sɛ mimi pri ase emekɔ van sɛ bia northern region na me ko nyango pa asɛm awo esiremu a na esiremfo enwa mewe enwa wɔ hɔ na ombebu mesa me ho ntia eyesa menwe saa anwa no na matimi agye wo mo mewi a awurade nim de nkanya bone matimi awe ne medem enya bone na nsa mewi ne public dia ebeto mo sentidua ento mo ni so na me ho nte mentimi nya wo mo eni eyesa menwe na mkora ne eye bibia oyi a ebeto wu nua sentidua na ena nyame pa ebesua amammara hodo a eye ane de enye ha se no ye o kan sentidua to won wansem eyesa wonom nsa eye wa se ayo se ya ma kwan se be wetimi dia yaduro nanso wode afa woni kosi public open na wa no ma nipa won se woni yaduro a bibi wa ya se wo se na obu hu aten ayo se wo wode bia kra batu wonu kama eno san aye wase bibi ya batu woni asentidua abatu wono me ade ni nyina ya sentidua na se obi esoma kwa ma okoto ade aba wo hu ana obi aso se okoto ensan kobu ase breme ana ebi apetesi obi na esoma obi ni ene wana ni obi kro de menim ene me ka na obi esoma ada se asomasi obi wa no oyo obi ma wo me de me ka na se obi na esoma wo se oye obi ma wo wonye obi ma wo aye sentidua se onipa obi esoma wo na wakoto ensa ede aba aye sentidua enye obi esoma wo a enye ena eni se okristo no so eswansa se ekonkura ase no mo a obi wa waswansa nsa fuo no egofa nsa bia so hina mu na bia na adwuma waswansa no aba beton eno saa wo kristo ni ani se wo soa
ensa eswansa ni na anya entene onom bidia na so enye dwuma pa e wose nipa ati ase because Bible na de kai ka ho nsa na beredi wa ache da ye nto ono oswansa enye na pa ni se de won swanso ni se wo hyensa se obu ha bia ayi aba efie we Kristo ni wona ya ba fra ma obesebo sebo mo ntuma hyensa eye basa ye eye efi enye na ewiase awie ne beduo ni awe ya ntimi enyina ntia enema bi ni na ade bi anya se o Kristo ni e be hye ensa wona ode ere ensa obewiawi agumu ama wo mo anom so mo no wie na akwapra ho de anya bone wo mo no wie na akwapra ho a anya bone mo se wona akwaya saa adwuma na de eye sentidua etu sentidua wona se wotumi echina na utia nti yenhyensa wa man se bi ayi ase ana ponto ase ana se bi anu achen so no se wona wo hwe so obi wona ebe hwe ensa so nyangopo anti ya won se ya me na kwafo na ensa no me de ade wayi ase ne ye na ya me so e wonte wo kra se we are born again Christian na awade wo mu amon sa dmebi wa wo ya enya de bi a nyangopo benya animuonyam nti yenhwe eniye pa na de ba ko ameka ho asam se apart from say bi aponto asena bi a won hyansa na bia won so won se bona nkoto eni ade ade no obi obi sam se na obetuma ye ho obetumi aye ensa ho adwuma wo bi a factory ana se bi a de keka ho ana well ene de ne mo se won kenteno mabu ha wo adwuma wan gasa won kenteno de ka anti ase eni obetina wo so mabu do se bi ana ya fa electrician ana se afa plumber ene ne manema dia ene se e different ene akọ part time a ne mama bi wo a na wo bodin se me adwuma wa se ya wan gasa no se de ensan din tie ni ntino no bi asa wo adwuma wa fan so me adwuma wa sa fa tuo bi omo ye fan se bi apetition no apetition me apetition na se me tweka we bills ma apetition fo a wan gasa no se de won kenteno ene nti ya so wan gasa wo tena se na o dwene ho yie die ka no se won kenteno mon tiasi o ho enkenteno mo makenteno wo dia na wana ebegina wa so amen amen hallelujah eda badia se okay anu se na gbobu samen se ebeya se ensan won se mayeka nyina no eno so nyade okwaware a yeta ye ma memu no yade ye oba nso eho ade na eye eno so se etren nsa na yeka ho asam no de betimi abo na se se disika gina wa se ensa eni ka antia se koyo oba ho ade a abusua na wokomo no se ye ni chinchina gina busua na ho uye nyame nipa uye Kristo ni a wo so nyame wo ho oba dia ba se wo wa no ya ma mmere mu no ye de nsa na koyo oba ho ade eye ya empanimfo adetesam anya bebeleka na empanimfo se amamane en tonase ana rusu ye Kristo ni ensa ekura ane na mebebelu emwa enti se wubudi sika begina wa se ensa na se babia ye shawa sa tinchina media menyi sika sa empeska gina wa se ensa media finance ensa na kwa ensa ni ne se snap na mala magia mo mpamra wa mpama oba mpama nware dwene bibi kakra ho dwene ho oba na akwa na abusuya na wokomo no so na mo sitie na de omo no se ekobalansa na ekoye chinchina na yen bibia ade a fakọ na ene betime adina no se wode nsa na ma omo asaye bible se fansama fama obi a wasaye ti wubobu de se ni pa na wasaye na ade ma no ne wonye bone because ya show enya wona wokonom so na wokonom de e different and the basa ade a se ekwan bi enna ho dia na kwaye chinchina ade a ena Proverbs 31:6 no wobegina so se ene wode ma omo asaye ntino wode ma omo na wode nya de a obanom eno nso de ekwan eda ho de betime aye ne saa ne mumye ni kan hunu se ekwan ni nyansi kete paade a ene hweyie ne wanfa anko yesa eno nso ne biyo no very good apo so se obobu samesa na owo emenso a obetimi aton ana na ande abanyansa adan na wundime nso abanyansa sa abanyansa ndi wo aba betimi aton ni tie no se abanyansa ti wo mefubu na pe yadurum na se wo besa wo ton wa se ene edawa ewa wasem abayansa munyina abayansa mentini yi abayansa
abanya nsa enti ne ejina wa woso amen na ade ba ko a bese ni kan tia na ebinom taa e kan se omo taa ejina nsa Yesu be wi ase na onom nsa nti omo so ba nom nsa no kora se Awurade Yesu be wi ase no na onom nsa na anya nsa nsa pa na Awurade ya debe enom Yesu be Yesu be wi na Yesu ye kwa nsa ni so nkai Matthew 11:19 e kan wa sam se Awurade Yesu be wi ase no na onim nsa nom sana baya bono ka ya twere ato nyam na metwere ye ade bia ba to se empanimfo na atwere ato na ye kyerɛ mo ase na yɛn kata so sɛ denkai Matthew 11:19 ɔka ɛho asɛm 11:19 ɔse onipa ba no ɛbaa odidi ɔnom na ɔse hwɛ odidifoɔ ɛne ɔsanomfoɔ todwofoɔ ɛne ne bɔyɛmfoɔ adamfo nanso nyansa ɛnam ne nnwuma so edi pɛm asa di omo na nsa Awurade Yesu be obi ase no na onom nsa nanso hwɛ deɛ a sɛ mo sika na ono deɛ na ayan salt na asa deɛ enya asempa a ne Awurade na ankasa odi tumu deɛ di kan ne sɛ John be obi ase na John deɛ na onom nsa bia minerals o deɛ nya minerals o okay enya deɛ bia nsa bia na John no onom yɛ ngofo bia efro mo Nazareth fo yɛ mpa kyerɛ bɛka omo wansam wɔn deɛ yɛ wɔn nom nsa biara deɛ wɔn nom so ɛkɔ fie ne nyata ama wɔn kae number 6 a wɔn nsa ma hɔ paa yie paa samson nom ne yɛ deɛ na nsa nya deɛ bia na wɔn iwan kora nka wɔn ti na kyerɛ ɛbɛka ɛho asɛm na ha sɛ deɛ no Yesu bɛ wi ase na wɔn nsa baabi nkurɔfoɔ no asɛm a na wɔn mpɛ sɛ nka Yesu koraa sɛ ɔne ɔhene Mizaa no a ka ebi kora nkɔ ne nsa bɛka no na wɔn nsa wɔn nsa pa ade ntina bebe sawo ntimi num bi bebe sawo ye mu mienu ye bebe noa bebe sano wo mutimi ye bi ma no bo ene etimi ye bi e ma no emmo ena ni kan kan se e de sansafuo we se man san tunkum se wonum na emmo wa mintimi nkondam se num wonum tunkum do be ko bansan jim de mo se wonum na ba bodi a enye busa na enye enti Yesu be wi ase na wonum nsa a eye a enye de be emmoro na se di omu de no mu di na tem ho ja no kwawensani we ni odi tupo pop pegi anyway ane wode no wabɔ wi asefo ha na mo kan no ya se na mo de kondam awura ne mo nya bia na Awurade Yesu na di tumo se odi tupo se wo pegi ane ne mo se bia obi to apuru bi otu fura no okwasi ane wakɔdidi no mo ade atunne san odi tupo akɔ na bia ne nko na ekono aduane nko na ekono ane kwawensani nsan ko na ɔnonom na ne wabɔ wi asefo ase dia maka se ɛyɛ bɛ ɛyɛ insulting ɔmo di na tem ɔmo ani ni nia no ɛna ɔmo gu n'anim ase sɛ ɔyɛ nsanomfoɔ wɔyɛ didifoɔ na afei so no wɔde ne ho abɔ wi asefo nanso na nte saa ne mo wɔde na ɔnom nsa na ɛyɛ nsa na ɛyɛ ale communion wɔn na ɔmo nom sɛ communion na ɔmo ehyia Awurade didi ɔmo hyia Awurade ansa na ɛbɛkɔ ɔbɛwu no ɔmo nyinaa tena ase nom nsa ɛyɛ communion wɔn no ɔka kyerɛ ɔmo koraa sɛ deɛ bobe san ana bobe wɔn num bio mso bo firi wi ase akɔ na onya kɔde a ada Nyankopɔn ahenni bɛba no wɔn nyinaa ba nom nsa ti ansa koraa ada Nyankopɔn bɛba wi ase a obedi wi ase wɔ nyinaa so no ɔde nsa bɛtɔ prama yɛ na ɛyɛ nsa pa ɛne sɛ obi asɔrefoɔ bi ɛne akuakuo bi kɔgyina so ka sɛ bi a Yesu bɛ wi ase na wɔnom nsa nti wɔn nso ayɛ nom nsa deɛ a wɔn bɛnom but wɔn mmɔde a deɛ Bible no ɛka nie nti Yesu bɛ wi ase wɔnom nsa a mintimi nka sɛ Yesu bɛ wi ase na wɔnom nsa ɛna Yesu wɔ wi ase a wɔbɛtumi anom nsa na ɔbɛnom nsa pa ebisa onim papa ɛne bɔne na nipa nso etia no na obi a nipa tie ne bebree paa nso na ɔnkɔnom nsa bi ɛbɛto sentibia na ebi a na Awurade na ɔbɛgyina nipa ne mu a na afei n'ani so twa no na ɔbɛgyina ne mu a sɛdeɛ nkurɔfoɔ bi ɛyɛ sɛ yɛkɔma speech ne ade a yɛkɔnom a sɛ ɔkɔpaya na waboa ne sɛ obi gyina so saa ɛyɛ mpɔmnsoɔ ɛna afei nso no yana ebinom taa kan sɛ bi a Bible sɛ nom na ma ɛmmɔ ɛyɛ wrong quotation mu nkɔɔtu no yie Bible no anka na saa sɛ bi a yɛ nom na ma yɛ mmɔ sɛ obi ka saa bisa no baabi a saa quotation yɛ dɛ bɛyɛ ɛwɔ sɛ nka yɛ Jeremia 25:37 ɛna ɔka saa asɛm no Jeremia 25:37 ɛna ɔka saa asɛm no na yɛnhwɛ deɛ Jeremia ɛka na pii ɛnkyɛ na ɛde asɛm no apɛ na wie Jeremia 25:37 ɔse na ka kyerɛ wɔn sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie monom na momobo
na mo mpepe na mo hwiase na mo nsori afna mere ema na aba mo mu no so ha ye warning ne mo nyese bi amonom na mo mo wose mo nom na mo mmobo na mo mpepe na mo hwiase na won de mo de won nkanta na eba mo so kasa kuma eni bia obi ka say Bible say ya no ma me ye mo ti na ma no me limit na no kakra na me hwe na say babo me ya na me gyae ya enya putupa enya kasapa enya adwempa wose nom wo de no wo de ye ka tira say wo de gyae na so wo su nyaa dia nom wo de nom wonom anu ape na wo hwe wiase na wo ye de wa wo pe na nkranta bi ba de nkranta bi eba eni ase Nyankopɔn ma kwa say ye nom ensa ne mo ba bi ye betumi anom ensa ene se me ka say ye benom ensa ye o minerals ene ensa bi a wa wonom a ntimi emmo wo na aduro die ebetumi ensa aye aduro die ebetumi ensa aye aduro na ni nyina no ensam a ene ma ja kire mu nyina na so ensam aba nyina ne de Paul se ma ade bi a etu sintibi ade ma yenye enti ene ensam nyina ensam a me de ma mo na wie nyina enie se yensiesie ho na de obi ate ye bia fa ensam ho no ukofi adene ho yie pa na eye nkyerɛkyerɛ eye doctrine enti wo nsu ma ensanom titemire mo no ngofo brenu anu no nsa eye ne ma bebre ya na enye na ene de erika nyanti ase be se ensa nya de pa tini se obi a wa se bia no odi akire a emmoa enga se yesi yenom na me yemmo ne mo obetimi anom a ene ewa anga bo nsansa anya nsa pa de wonom a empa nkoso omro na ehuma duma bia nso no de enya ne enyi enwu mfre ho hweyie na wonu nyina no wa mfa anya dwuma na wo ka se obi asema ese na soma ame ma anya se ni se di ya wa wasemu ya kyerɛkyerɛ wa wie enkyerɛkyerɛ bo ne de ma wo wie di akasa wa na ade ba adwuma de bibi wo ne ka kyerɛ wo se ye ma wo kwae se we di kwae da ho Yesu ne Good Samaritan no wo na repe ne ho story no e wo de ba tuo mu na wo de kyerɛ me wo se ensa wo de ya duru a enye bone ne mebi wo ne obese obi ye ni na ebi ebetimi aboa wo ni padua ne wakwan be so de ya na agyew ewo ebire bi di a ene obi ntimi ense kwae na ne wa ankasa no ebetimi ahuru ne mo hweyie ena wa mfa ahiase anye na fe nkoye se bi a fe nipa no no obi o no aboa pa so mene ya duro odi adu na mene ye no no anu onom aba sa de a enjeche na nje ye sa o odi ye duro bia fa ye wono kure mu ni mo nyansa bia odi kwa fa ho na fe wu so na wo onom o na se na na kwa so na kwa se adu de betimi ye adu na mene ye adu man kan sa o yentie ni yie die na utie ni ya atimi aboa na we eye enkwa ene owuo ehwo asemwa mo me hwe yie na yentimi nwen na yentimi ntwe ewu mfiri ade bia enye bia ho na Awurade ne ahotefo ena tie amen wadaw me yanson enti ensa ehwo asem na ya ka no to bia kofia wonsa anwene ho yie pa ene nti ye bom pa ya sere Nyankopɔn kase ne se ohun ye mabɔ na Awurade emfa na domo a odi adom ye le engoso a ense ye den na omie bie ya adwene mu wo se ensa senti ase obi odi akire eni adwene edi aho kyere ba edi sei ba na adenti na wudi akire adenti na wokoye ho adwuma adenti na wotama obi anom adenti na won so na wo serve as born again Christian obi ani fie ho abetuma aserve a wona esa wo serve ana obi ani wa yesi yesoma no mane kotoba na wona yesoma wo e ba sa kasempa bi kire de wo soma wo no mananti ase se osom a wakomo ani Awurade Yesu a wade na die no enkyerɛkyerɛ bi a wanya de kɔ ahemman mu no ebi enkyerɛ wɔ saa ti kasempa kyerɛ nipa no enye wɔ hyɛ so kasa yie kyerɛ nipa no na de eka nyinaa nso no sɛ wo hɔ na wukunu ɛyɛ kɔbensani ana wukunu ana ebi a ononom nsa we eno nso ntimi enwu awareɛ ne mo problem na wo ne mo ntimi enwu awadeɛ sɛ bi eno nse bi a de eka nyinaa de ne emmoa mma setene da bi ye ka wo ani wo bi wo na yɛ sɛ enye sei no obi de ɔbɛyɛ omi yɛn sɛ no nso yɛ ti wi ase yɛ de ntimi mfiri wi ase yɛn na yɛ gyaa ne yɛ ma ne gu so yɛ America ho asɛm sɛ ɛnza sɛ bi a Kristo ni twa be obi so nyɛ bere dendenden a ɔnso ɔkɔtɔ nketetua na ɔde akɔtɔ ɔde akɔyɛ na akɔtɔ abɛ ma ne gu so obi so yɛ pɛnɛnɛ ni asoa sɛ de bɛyɛ obi nya bibi a de bɛyɛ die da bi ɔbɛsoa na matama nkurɔfo bi mi ka sɛ yɛ na pɛyɛ sɛ obi akɔbɔ obi abɔ de tentan ni sɛ nipa bi yɛn deɛ yɛn yɛnyɛ obi bi ɔbɛyɛ na was empress nkurɔfo no mu
Empra and Sadia Funumo. And your radia sadia, a radia samuo. Woman, I am on fire and country about it, sir. O my enemy, not a whole acquire your war. And I who up to now, young party of my eno. You better miss a drink I had to my own on the poor young Sam. Now, yes, only and a small kind of said. Say, all my friends said, we are, and Sanoma for, and we would give one. And I didn't know about we as a phone was Anchrophobia or marking more beer, don't put them. Anchrophobia, young Ponyans, a woman, young Ponyans, I had was so much near them, a punipem, and go for people for. And I've been also punipem, so Opediane, or Pensa, when the rubber we as a phone can say, the among of women in our Kuran, one more young Ponyans, I woman, one punipem. Now, a baby answer and the young Ponyans are a bayou. Net near Bromo, any more a bit permanent, the home of Mamma Warmer. No more a difference, the football swam warm. To my instance, Semisomaya, now a man and Taimo, Yamo Empire. Empire, say young upon Emma, a salmon was one Saimo. Or say a handsome, say a better call. Why, really, Yerabano, at the Ansana by your warno. Because, and the Panama was sent a man who was etching a cut of sour. And one no more. And the Abundant upon fires, but I didn't say it, and said, "Bay, young Wakono." Say, "You walk on the any problem." They may not even see a benum. Now, see a motia, a wagon. Obanumo. Nelson, wouldn't mean one of the wabble. Then the walk was a 30 animal. No more to young upon Brandy, but young upon fires, but I didn't see it. Not a walk on a Kurano. And Fire, no so what the kind of so no more. One animal Sunday, and it will be a sini. Any moment near any same beer. And some if I was swap, young upon sale. Woman wonder, young upon say, and my corner. Now one cobo. But I say again, not only sir, and some of Konokura in free Yamo Empire. The young upon said, but in fun and sanka, acquiring some for no more, afraid no more, a person or monum. If you say, idea, ever. Idea is can say, idea say, who could be a dear bay? The Bible say, one more money I can be actually. And into your bonfire and say, I didn't and son to be also. So I say, Pananco be as much my wabapo, or fool, with more penny, and a task much my war. When I say, Munipa, a year bound, I heard and son so young want to train in idea, and no one will say, Bibu are we are as in Tidia. Bibu are we are one gets a watching him on a free. Na bibia obaya ama won kantin wo bia de entrend wo say bonia wono say amwa na ma wuntimi enkoso se de ensa edin tienti de mo men kasa wono nsa to wono nsa eso to mu a na ni beku nya sa ne yeko de mo ye bom pa ye se wa de me hu ne wo so hwe na omaya adwen ni nyansa ye betimi de aboa ye nua ne ma moto wo mu esu wo ma nsa wiye na enja chire betimi aboa wo na ti wo mo na ama wo abrabo no ensa ye mo me mo mpa ye ma wo ye wa yesu ye bom pa ye e de ni mo nyame na ose e ma wodi. And then there was some by and say, "Oh, me and son, and who was him? And who adjuma? No, the Ediba. And I was say, I could ask and send the crying tree and from home. Now, my own choir said, you met me the drum and I ye. And I didn't upon me, not and won't choir a one. And I didn't go to Sintibia. You bought an empire, sir, I did be a dinimo. So they are by and someone in a Macoyomu. Nobody, young sort of an apperutu and such. No, everybody are upon to us, upon to us. Was it woman near one more upon to us? And some as a woman, and Sanomo and Marima, they are dearly, near any maybe any. When you know what's a mutia, Radia so we am about no gentleman and somewhere and yetma. Now, someone will be this one and what's here. The open as I have bonnet, that's we have bonnet over him. I don't we am upon us say things and say, rather than somewhere depending on between somewhere. And now we have some problems to be already been on the moon. We am about near free as a swako. There was one, so I mean, there was one and tear the blue. And I must sweat in Yachi, one more about one more and some moon time. One more about one more Tomukurano. But I didn't even deal with it for you, Omo. So in the soul, Homo, or what would be up warm, or met yet alone, dear. Radisha and Semisomaya. And that was our Yoba used to be. Amen.